aye twaso aye na be kambu na aye baako na ya ma Asante ma ene Ghana na antimpum abam Gonya for him na din komani ento aso ne o hene to ani ba cho so din no e te na o ye o hin mini iga hini suni piaro for the council chief na mi se munimi enti you know ebe ko be bia ansa na aba mi ho ni nyina nso e ba ko em se ne nhie mu aye hia ha ye nhie mu kesia esum kire se yania ye mami yania ye nana and odafo metima kase she is an icon of all kids in Asante Matagana na enedai watofo zongurunsu yansu yakaho se yansu ya ntue na ya maha na enu chese akonua na edi ni zongu na chese ensi heye entina enenso yenyina nso yewa enne yewa ha chese o se ebeboa nana na yesu ye dom edi manana ne ntimi mmoa na eyenu yenia ya nana yenia ya berwa ye bibia ye tizongo na se ya mfiri zongo ambetena habi amwade a na tese ya konwa na yedi no ye hu ye ko mreku so a ye hye nana ase benku nifa ye hye ohima ase benku nifa endi zongo akonwa no ye hye nana ase ene hye ohima ase ti bibia ye be na ha no e wo se yesu yetu ye nan ni ye baha ye beka ho ni enyina yetimi ye na enye kam edidi enti aye wa ha no ye da se pa PR for Council of Zongo Chiefs and edin komono ye ko ohenkese pa ba ko so na ne die mu a odin ene udibia na akwasi isa chokosi hene otufo chokosi ehene abusamuti o take fam so otufo chokosi hene do me nya no ene edin komono na bridge eboye mu nyina abɔ sese dru ha mu be kana na ho wo hwɛ ne yekoso ha no mu a obi tifie no oti wa asambe na be ka kire no kakra me kan se ede ewurase se enyina hye na se ya bridge abo Asante mai enyina be kan na ema ewura ya akọ se be ha de ha efe enyina emami ehima ba ko pe ya okọ ne krechi na otweda na enyina wo ha e de ta ewurachi se de be ya no ma be ko so kama enenti e wo ha oba Asante tema chokosi for modoso pa and who obi kra na akaso chokosi ya hwe ya hu no de na hye mu nkran ma mo ne Asante nkabo mu yi ye hu kra ye hu sunsun ya demu yi Mr. chokosi for the akamfo kasa na chokosi nkrofo no ma chokosi kasa na kasa anofo nti ka ewura ho nti ewura anya ti se nyina na anya ana ebeta na chi na bibia kan message kwasifo no amu Asante ya no obia ma emfa okasa nsie okasa onti dane kasa bia ese chokosi na no obedane besra mo so bia try so besu ne kasa no no onti ne kasa ne hia ena ma hu se wo ye chokosi ni na de ti ano no edu ba bia mamre onti de babunu no ne kra de babunu na bapa babu na ti fie tie na aka kire mo hia so mo sua o mamamre besra se obia ma na ni je ni de hu obia ma mebru no obia ma na ni je ni de hu wo de na e de ontimi nda no bibia ma ni yeye ena me di kakan e kasa no wo ya Asante ni a bomo de na ti Asante kasa no wo ye chokosi ni a bomo de ti chokosi kasa no tuturu eni o se nfo no bia badana awuza ayo mu kasa eno ye problem no awuza awuza o ye ni kasa ni kro ohun awuza no mu ka e ha ye pa mesre chokosi ni kasa obia nta no nka ne kame krum kasa kakra kame bebusa se bia o ka kire Ghana nyina se de aduro no ye ntena se asomdwem ye mpri ye die mpai pa man no na bi nka Asante a na bi sun ka chokosi a o be ka chokosi ka sem sei
meeting your kefi nyombo bobeni nsi chire anofo bra ne bi so ka ka amo ya bala fame bambaka be Asante Anigyie Fie wo otumfo bala fame a hefeme bala fame wo kisabere e wele mo twa di sule na wonya kwama hye kyehye nti ehyehyere anofo bra ne bi so ka pe kra nya saware nefa saware nefa tana e wonka hyiran bem skoso wo Asante Anigyie Fie tututu ni hyiran gbangban anofo mbe wo bere jande so ke na nyeme na nya saware na so ke tana lafia tana kuruya na kana yo kyashina Asante man yusko yo kya shishe anofo bana ibi sokepe ta sono kanu nya awo nya wiya kekete no nso sono kan hye ata anofo ne me hunka ata anofo ne ho mo wa ne yo fiefie ka be mefa mo le na so anofo na sono kete anofo na anofo ya afa na akosisa me so jo anofo ta sono awo ni wiya so kekete no bele yo sono kan hye na yo da sono kan hye meto sono ke nyame meto so ke nyame kalpa me kata ya shiri so na wiya kanda me wi ade ne so na kan be nkere yo sono kan hye nje jono yo ngashi sko amfa tim kwa sono ke yo sono ke fefie na anofo ya kwen anofo ya eta hemo nti hem feme e bu feme bala feme awu ekere wo fele ka kwen feme ne ekere ka fe na ma odun foka me ma baranda abre kwa me da abre kwa me ma bunya bala feme fofore na anofo ya ekere bu ka so ne kwen ebusiafo tu fo choko se hene ena di nkomo aka choko sika sa tre de papa yentoa ekomo ne so na yene onkese ahin ba cho so di ni di sei Muhammad Abubakar acha odi bia ne sei Tuareg Tamashak na se Tuareg fo mo Asante man tem hanmo won na ye president odano ba cho mo na be che ohina fu ponko na no a yes mia ndase ene mo ba ya mamre ne amane mo so mo ndi abeka ho omo muti fie hweye dia na Tuareg fo beka kire omanfo atie dem beka ne se the way a yewura Asante hene pe ahoho na asam no ana se ope other tribe fo nyina ade bia obanya bia no Anigyie mu ayerhomo obefrey na yensu ya batanachi na ya kama ade a ye besra se no yenimomu eni asumdie ye original police commander from 2001 to now omo amaba nyina omo so omo nye record ba kokura se omo achi Tuareg ni da my na my bafano to fa ya se nkyene nkamfo ne ho tidu ba bi na call Asante asem bi so ben no ntia mo na mo ha mo hwe nyuma pa Asante hena ye mo die na betime di ho adanse a hye wiase de dikan de betima dia edi ho adanse de edoso meka se mbaka ade ebechi be kakra matimi aka ne se Asante hene ahemfie no obi aba etise ne fie which is Asante man ahoho ba ye gina wa tu ya Asante hene enkyire mpaipai mu enti saade we nso ene bema obia no nani baka unkyira ne se onye obia we unka dabi ubaya na omaka cho se yenyina emoja baako yete ho a moja baba yete ho no so a moja baba ye ba yenyina se ya na Asante fo omoka kire which is omodo nipa enti odo no so ene ma debia Asante man eye kase eye obia nwanwa asam ni nyina no anya asam foforo bia onupa na ma Asante man eye different any Ghana region ni nyina odo wo ho ti bebia odo wo ho nso nkabombo wo ho bia nkabom wo ho nso obede ebeba onunti na ma de bia Asante man ekoni taye ajo ade beba bia no yenso ye fa de betima ye bia no yenso ye baba beta na chama bibia me mo se me ba ko ye ka Tuareg fo a mo wo he die na ma mo danso Tuareg fo ye wo West Africa which is Mali, Niger, Libya, Algeria, Morocco, ediko up to Spain nina Tuareg fo asase ne no usiaya obo ye ya cheche
hene bia nhyeche obachichiri se Anigyie ebe share white chichiri ne white be enam se yer ho a esese me de black head brown na ya ho se yewura ho na ye nante na so ti o mama manya mane no enso so bia nim se de ba fretuntum ne sa na mo so fretuntum se de ba mo fretuntum sa na ye fretuntum Anigyie ba ye share white yenso ye share white sa ye nyama bebre animu de ye de ese enti sanete Africa ye nyina ye baako MC Nansura mahwa award ahimfo 249 ekabom edi Africa award edi abre ewura akude na echom no ye de ba almost ewura patase African leaders traditional leaders no wabada omano because omu say ewura opepa penkabom wa nimpa ana yewura nso wadi na kran waka waye ntina ma mo say no yewura ene di omnimu wa Africa traditional chief ombafa omontuma fafra president any adade nyina mo so baba be adwunchere wo mo ho no mo di amana chese Africa atimia atina so yatase yabwa nya jama TF4 Tech 102.9 and this amutime nka studio air of course ni jata ba ma me akoso ajamfo Asante na na kwaso so chan ana spices and so chan for ndima yedam Facebook line is Tech 102.9 de kwaso wa hanyina ko hohwe bi che na afoforo enya bi nonum so hwe kwa be je ni boat professor ko to ni emi jem nam de akọ studio a na krobia na na ya Asante ne dom wo ma to aso ewo nti krobia so otime nka Anigyie mu a mato ama wo yo yabeda se nana kokoto awie ene onso omwa sene wawuram na wone mpanyimfo akasa no ne kwan so a nyankopon hiraw na yabesra dofo ne adehye no ono ahye ne nso se dwumadi a wutie wo 102.9 Utek FM so yi digital Hemaa fo onom na asoyasne ta yachi se yemfa dwumadi emesom onom na di grow fine herbal tonic aba grow fine herbal tonic na tonic sonko a se wunya bi na se ononomo a eboa woni padua no ankasa se wuye obi a wanumu ato obi wo ho a ne nsa soaking mix, chocolate malt taste, it's on point. Get set, Kivo. Get set, Kivo. Pass, dribble, shoot, that's the goal. And pay jump, take control. Get set, Kivo. Get set, Kivo. Glucose energy every time. Kivo Energy Plus, the taste feels right. Fuel your fun, fuel your stride. Winning spirit, rise inside. Introducing Kivo Energy Gari Soaking Mix, Choco Plus Malt with Glucose Energy. Get set, Kivo. This advert is FDA approved.
aba eba MANHYIA Anigyie Fie Katakyie Fie sabri esama akwa babio eba open source radio 104.7 eso ene ayo sana ne da etoso aduonu baako edi kan bo ho da road boy so osana da so aduonu baako no ye maame Asante Hemaa ya okona kura no ye be kan no aye be din na otweda ampa otweda bo ya adom ma da no akwa abetu enne sabi pa ani be MANHYIA enya asanketo o nipa no aba peso a manipa echira se ampa omodo Asante Hemaa nipa pem ana betwa ya bododo na sukuso eba ni na ya maame Asante Hemaa ni na ahweda enda yedi enfunu nyina aba amahene abrempo adikuro omu nyina abedura saaso ena behwe adefo ozo bebre adofo bebre omu nyina abedura osana ne de to so aduonu baako ene na yeka Asante Hemaa ampa ene Asante Hemaa la sabri no nipa atwa anom enya asanketo o nipa empem ena be shi o ha no ni ya kasa ebia ne nipa apata fita no tante fita no a doctor for wom a nurse for wom one ba ro ewom it wo de dru ho no mo a e be hwe no efimi ahuro ina bedru sramo a za wo hwe na wo ho ye opasabasa entwan kra ma ne nkoburu mu sabri nsa na wo nyina mo nante nko doctor so henere mpanyimfo oma abedru ha oye ra ya ja abri no nipa pem no atwa sha wa hanom ahemfo ene behwe adefo mranti ene mabawa abrempofo adikuro wo nyina aduru ha emieni pa ni behwe we anya de se otrafie mo obi beka chewo na mo wagala pa ni behwe pa ni ohwe na saasuna bamba jo ko so ni padom ra so bedura se won boy ho ban so kokora na ye de asembi tu gase se aka bio se nananum kanto ho da bia de bia da se ene ye to so ahoro da bi enye na kore anopa ye kai ni ese aka bio nananum fanto gwa se ene obi anto sto emo ne won se wa wo do e ma na Hemaa se ne na Hemaa o se bo adwadifo eto mra nsem ahoro baba mbufie wonya mo de ba fie am ototuru nya fefe no se akoma se ne na Hemaa se be ko na kura ene na meso na meye yin amejai na akwa hwe me na nu yam mo obi a sha kete se ene obi anto so enti so obi ba ho e be ka che o se na nanom se ne
obi a main store no wa bi o store nti ya eji usika enye no kora obi anka na mom so wo do bi e ma na na Hemaa se na Hemaa esi so ne mam mo nsem ahoro nyina otim tuturu nyina fefe ma na Anigyie aba no a na ka wakoma bra ha bi mom ehwe na obi ama ma eji usika because se enenda no e ka ba eneda no yakra ba hwe se esenko bibia e ba ba hwe bi da achi aseminti e bia da bi ono ma na ma no be hia na bia be bi asem bi oso me bi bai se me penso Asante Hemaa bi fi mu na kura ri ya do to so me se firi mu ni na o tweda me ko bi se na na etie ni se na nam ni enti momodia obia we ya disi ade kese ya disi ade make ifuru bebre atwa ya dodura so na nkwa so ba ya enya se nkitu akura ho enne de eye po ni bi po wani obi nka nkyerɛ na mo wanga za be bi da ache o de aya so ma aka aba mo point for so obi no ma fi ase e ba maako police for so ja for ba ho ba so so hanom na me say akabio asiso so ya branche na wo do nsa asua adwuma bi obonsa ma adwuma ya fa so ni na oba ha ne ya me amo ne so ho a ene wa owira hura ba wo say ya wo obenu say ya wo ti me saw obi anfa adwempa emra ha obi anfa ni die fa emra ha no na ne da so kokora ene so ko na kwadu ya dom otoso miensa na nai obatra akomia space mfie nwotwini oye adwuma papa oye adwuma ade ba akwa America na pa se emiri bi bai na emma bia emiri bi bai na emma bia wo ma akwa fa no chi aya sabia na mo aho kire nti wo mo nya sika enyi wo mo nana Hemaa ko eto ina ma to no ano ma do so yo me we cheze nana o do e ma nipa o ka ye ma nipa o be so obi ho ba chiro endi se du bra ho a chiro kra nana timboa na be yu afi ho anyina ti nana de enka no nana wo ka ye pa e mo bia nana wo do e mo bia abri obia yegusu ya nana Hemaa na otweda no ene yegusu de sia ya owra nifo nana na otweda na edi na misa se obacho nana kakra ofia se na ofa medase pa na Asante Hemaa de oye nyina ye maame sabre ya Asante man sebi ebru ye nom dade abu anui e ya werɔho ema ye nyina minim na Asante Hemaa bra me ba afia ha sebi ebru bra na Asante Hemaa ko ye na afia ko bi ko ye na Asante Hemaa ebe so na pampan mu no ni nyina na me wo fia ha na menya kwan ko na Asante Hemaa ho kakra emprepi ema ebra race course for eba ne ho bedi dwuma bi na me ko ye na achia me da me di kire no na ni je pa ma wode sakura to me so e ka kire race course for na ache wa am say ne ba ne me ne na ne minti wo mo nso me wo mo hwe ma brebia na Asante Hemaa sabi ebru na humobro na ba tan ro papa na badaye enne sa ne me nyina no na yesu afiri ne ho oye obi a sabi ebru sa wo ban no a wo se ne yamu ye papa ne yamu ye na okasa ya so no osre okasa ya na se de die kirenti sabi Asante man ya hwerade eni se nananom achia me bodwa kasie sei edi na wotweda na ne kwan so a no nti ofa na Hemaa de wasom Asante man wasom ye yie nokura mu wasom ye amudie mu wasom ye sede sebe ese so Hemaa bi asom ne man no na Asante Hemaa asom no to ofa ne som de me de meka se eye kronkron ofa na ye nuanu adwadifo eyenim se edwa bi e wa Asante man mu bia hye na Asante Hemaa ase
na ekwan a se bibi badwom na adwadifo no de beto n'anim a ofa so siesie ofa so di asɛm a na efe keke ewo musa na ahema ho na asɛm nie no ɛyɛ yɛmfa ma radio so ɛne TV so sɛdeɛ yɛwura asɛm nie yɛ ane ɛde ba sɛ kɔtɔkɔ hene tena se a asɛm a obedi bia yɛde ba ɛmo manfo nyinaa ate ba na Asante Hemaa ho no mmara amane ma yɛ kwan sɛ asɛm a Asante Hemaa di no yɛde ba na sanke yɛde ba ka manfo behunu akukuduro ɛne ɛnokoredi a na Asante Hemaa so didi asɛm ba ne nan so a ɛkwan a obefa so ati asɛm no afrɛ mu adansefo asiesie di asɛm no to bra to ba bia sɛ da no na wo sampa wɔyɛ ɔba tampa etu ofa me de na Asante Hemaa de mɛka sɛ wɔyɛ bi pa yɛ manamo owura me do aso pa bio me ka asɛm bi sɛ adwadifo ma no wasɛm kyɛ sɛ edwa bia wasante mu dan nyina e Asante ma dia na me ne mu hu sɛ basa ye bi ba adwadifo ntem mentimi wase ba adwadifo ntem a ne mu sɛ o nyina so ho begu ahemfia na ɛno no sɛ na ho no fa ofa ɛno kyerɛ agidie a wɔn wɔ maame wɔn nana na Asante Hemaa mu ɛkyerɛ ɔdɔ a wɔn wɔ ɛma Asante Hemaa ɛna ɛkyerɛ awerɛhyɛmu ne yɛ trust wɔn mu gyidi sɛ asɛm no sɛ ɛden sɛdeɛ ya ɛba wɔ Hemaa anim a ɛbɛdwo ɛna wɔn nso na adwa ne yɛ ne dea sɛ bɛde adeɛ yɛ ne dea deɛ wɔn n'anim mu kan enti sɛ nipa dɔm boa wɔn sɛ wɔn ba wɔ Hemaa na so na wɔn de asɛm abɛto n'anim na wɔn ba na yɛ nkabɔ mu ne biako a na kyerɛ sɛ na Hemaa ɛni die bia ɛsɛ sɛ adwadifoɔ de ma no wɔn de ma no na wɔn wɔ dwidie ne awerɛhyɛmu nso wɔ ne mu a wɔka asɛm a nokorɛ sɛbe sɛdeɛ yɛwura so a wɔka asɛm de me se ne nokoradie na bɛso ma Asanteman no saa bɛbɛbɛbɛbɛ na Asante Hemaa emfie a ɛkɔ nwɔtwe a wɔbɛsɔ nananom apampan mu a sɛbe eburu sɛsi a yɛkasa yi wɔkɔ akura yɛwɔ gyidie sɛ bi ɔbɛsa aba yɛgyidie ne sɛ na Hemaa akɔ akura yi ɔnsa amra bio aha na Hemaa akɔ akura ɔnsa amra bio ɔba bio a yɛbɛda nyame ase wote ase efiri sɛ na Asante Hemaa asom yie wɔasom no kura no fa yɛbɛkɔ so yɛ interview no ho Otumfoɔ Foundation yɛnuanom Otumfoɔ Foundation yɛwura kɔtɔkɔ hene ne 25 years no na ni suade hunu a sɛbe eburu ɛyɛ mpuntuo deɛ ɛyɛ ayaresa deɛ ɛyɛ nwoma sua nyinaa no foundation foɔ no so wɔ ha enti ewie a yɛ ne ɔmo nso ebedi nkɔmɔ ɔfa na Asante Hemaa deɛ nyame pa ana yɛsrɛ ma ne kra me da se owura nimfoɔ na me ehwe nana sɛ na yam ya oyɛ na abada ya ɔwɔ so bɛka mmiri bi ɛmaa bi a ɔmkɔ wo kɔfa no kyɛ sabia wote nsɛm bi ɛkɔ so wotumi abɔ mbɔ kakra nsɛm no ɛkɔ so no deɛ na sabi eburu sabi adan sabi akrontɔ ɛhɔ baabi no na ɛnyɛ baabi a ɛwɔ sɛ ɛde fa nanso ɛnam sɛ na Asante Hemaa na amakona du yadɔm ɔno a ne ba bɛka ɔno a ne ba deɛ na ɛsɛ kɔtɔkɔ hene wɔnom nyinaa ɛwɔ tirimu pa na adwempa ɛwɔ wɔ mu tiri mu o na kɔtɔkɔ hene wɔyɛ asase so deɛ ɔne nyame a ɔwɔ asase so wɔn boa ma bibiara yɛ bɔkɔ na deɛ ama me koraa no sabi aburu sabi adan mani agye yɛwura ɛne na Hemaa ho ɛbɛrɛ a wɔkɔi na Hemaa deɛ ɛkwan bi so yɛwura na asa na ahene a wɔnyɛ no baabi kɔ na nakɔgye na ntakyi baa fi tumfoɔ sa na ahene na Amerika mo yɛ amen sabi anya adɔ deɛ wɔm ne sɛ ɛbɛrɛ na Asante Hemaa na ɔte aseɛ no yɛde me ba ɛma na Hemaa ehyira me san sɛ akokɔ anam suadeɛ nanso mi hui ɛma ne yɛ fa san na afie kɔ bi bɛkɔ anɛ yɛde na amakona du yɛ dɔm ɔba bɛsi asabi anya dɔm yɛ Asantema nyina nufu na hwɛdeɛ sɛdeɛ na resko so kora adwo fam kyerɛ sampa na Hemaa wabɔ adwuma papa yɛbɛfe no nanso yɛ kasa deɛ me nua kan ne sɛ wɔnsa mmerɛ biem na Asanteman ɛnsa fa ne ntoma pa emfra nsan so wɔyɛ kɔ bɔhyɛ deɛ wɔne wɔno a ɛnɛ wɔkɔ ama Asanteman yɛbɔ mɛkom ayɛ twa morosa ɛne bi deɛ sogya nti ɛnɛ yɛka kyerɛ wɔ bi biada wɔ ha biada sɛ ahofɛsoɔ ndeɛ mani agye paa mɛho sɛ bi ba wɔn mu fra ntoma obiara bɔ ne deɛ ɔbɛbɔ kuntunkuni wabɔ mu deɛ ɔde ne kɔbene atwa ne aseɛ no ayɛ ne dansi nkranso ayɛ fɛ ɛnɛ mɛho sɛ amabaawa ne nyinaa yɛ ɛsesa ma amammerɛ no adi mu nti ɛnɛ mani agye paa ayɛ nyinaa yɛba bɛsom yɛwura na yɛadi na Hemaa na wɔtwerɛ ama na yɛ kra bɛhwɛ nti yɛsrɛ adwadifoɔ ndeɛ bia ma me koraa manya ne nti yɛsɛ ɔmu di dwa kakra ɛna no pɛ deɛ ya ne bi bɛtɔ ne ma kɔ baabi kɔdi wɔ mu dwuma enti ani deɛ mo mbɛbɛ awia na ɔmo so abɛka ho ama yɛ nyinaa yɛ som ma me hwɛ ɛnɛ obaye
wohwɛ nnipa a yɛwɔ hanom mmaa ne mmarima yɛahofama no ɛte sɛ ne titiri mmaa no ɔma ahofama ɛte sɛ sɛbi aburumi wura mɛde waseɛ sɔn ɛnam sɛ yɛwura kɔtɔkɔhene ne nsɛm bi a ɔde to dwa ma dɔm bi tie nti ɛnɛ nkoda no fa mu nyansa ɛhu sɛ nyɛ adeɛ biara ne yɛde wura ɛyɛ mpanyimfie sɛbi aburu ɔman no nyinaa hyia yɛnie na woba ha na wo ahofasuo ɛnkɔ yie a ɛyɛ na ɛntwa yie enti nɛ m'ani agye ma ayɛ ahofasuo a ɛnɛ nnipa no nyinaa de ayɛ no deɛ wɔbɔ mese de wɔabɔ ne kwabene mu a wɔabɔ mu nanso kɔkɔɔ ne tuntum na adi apɛfra wɔ ha nnɛ ɛkyerɛ sɛ ampa ɛnɛ asante yɛabɔ mɛkɔ mu a yɛtwa mmorɔsa ahofasuo no biribiara akɔ yie yɛserɛ wɔnom a ɛba sɛ ma obiara nkɔfa biribi nkɔyɛ ne ho na afei wɔmɛto obi sintidua wɔ ha sase deɛ yɛwɔ ase yɛbɛsom asase so nyame kɔtɔkɔhene ɛsiane sɛ nabere watia na ɛkorɔ no enti wobusaeɛ a ɛnɛ ahofasuo no biribiara yɛ kama wadawroma yɛwura ɛwɔ ababa ɔpɛnso radio so ya agya ɛmbakyɛ wodi pakyɛ me din de kwabena osu abebi o kwabena osu abebi o kwabena osu abebi o kwabena ohu sɛ ohwɛ ne ɛkɔ so ɛyɛ a dɛn paa na bɛka kyɛ wiase nyinaa sisi meda ase nea mɛka kyerɛ deɛ ansa na mɛka biribi no megyina otumfoɔ sɛ tutu the second foundation anam na mama ɔpɛmsoɔ ɛne asanteba nananom yaakɔ ɛne daakena wɔ nea asi sɛ ɛnɛ da yi yɛ Hemaa asantema fotufoɔ wada n'ani ɛde n'ani akyerɛ nananom seɛ do ɛkɔka nananom ho na yɛhwɛ deɛ ehu no wɔ ha yi a ɛkyerɛ asante emu die yɛamammerɛ ɛne yɛamammerɛ nneɛma a asante wɔde kyerɛ wiase sɛ mpo awerɛhuo mu ɛne yawdie mu no yɛda biribi adi a ɛsɛ sɛ ewiase nyinaa hu na nkyirima so so esua na yɛkae sɛ asante wɔ bi na asante wɔ bi kyerɛ so asante wɔ bi kyerɛ woba sɛ sɛ ɔhwɛ yɛmfo ɛne Hemaa abrempɔ ne adi kuro ɛne ankorɛ ɛhwɛ adefoɔ yɛ wɔ ha nom a ɛno so sɛ na bɛka fa ho meda se sɛ wohwɛ amanhene aduosia nsia a wɔbɔ asantema mu ɛnɛ wɔn aba kɔtɔkɔfie sɛ biribi atɔ wɔn ani ewie mu ayɛ kusuu wei kyerɛ sɛ nhyehyɛeɛ bi wɔ hɔ a nananom yɛtoo hɔ na asante akura mu sɛbio nana ɛkɔ ɔbaa pani kɔ akura no amanneɛ bi a ma nhyɛ nananom deɛ ɔmo nyɛ nanso so nam sɛ asante atete na ahyehyɛ ato nti no ɛnɛ duruyɛ no yɛdan nneɛma bi adi akyerɛ sɛ asante yɛ ɔman yɛ ampa na asante wɔ nhyehyɛeɛ ɛwɔ nneɛma a yɛyɛ ato ofiri tete na nnɛ wɔn a mpanimfoɔ de mudie ne akandie gya wɔn no wɔn kura mu asɛ sɛ mmabaawa ne mmeranteɛ ba soso no ɛyɛ sɛ wɔn soso esua biribi efiri ho. owura mɛdawase mɛdawase. owura nimfo brai. ɔfa medase papa pa sɛdeɛ yɛ papa Mr. Baby o akasa no ɛno ano no wayɛ adeɛ waka ne yie yɛbɛkɔ so ne aban mu mpanimfoɔ adadafoɔ ne bi akasa ɔfa na yɛ ne afoforɔ bi nso akasa Leyland dwuma no pani paa ɛwɔ ha yɛbɛyɛ sɛ ɔno nso yɛne ne bɛtwetwe nkɔmmɔ baako mmienu mmiɛnsa bi sɛ ɔnya kwan ne n'Ahemaa ahyia ɔfa ɔda roma yɛhu sɛ nneɛma akɔ so kakra nananom atena sɛ ɔmo retwɛn yɛwura menim deɛ ɔno nso de bɛka ho na afei yɛne mpanimfoɔ a aka no nso atwetwe nkɔmmɔ. medeɛ nea mɛka ne sɛ yɛbɛserɛ sɛ nananom obiara ntra faako a yɛde ama no ma obi nkorɔ so ɛnkɔ baabi meka sɛ mmere bi ɛha ntɔkwa bi si ha atraeɛ nti ɛfrɛ sɛ kumawu ɛne brɛmafoɔ pipe wɔ ha adɛ nti a obi sɛ obi akɔtena dabrɛ obi sɛ akɔtena ɛno kɛkɛ nti ɛbɛserɛ baabi a yɛde wɔatra no ana baabi a yɛakyerɛ sɛ tra ɛhɔ a na ɛsɛ sɛ tra hɔ a ɛntra hɔ nkɔ baabi foforɔ ɛkɔfa asa foforɔ ɛma yɛwura yo medase ɔfa yɛbɛba ha wodeɛ wo ankasa no woyɛ santehene na wo som nti yɛbɛkɔ hɔhoɔ no hɔ yɛwie a no yɛaba ha. Please, good afternoon, sir. Good afternoon. Kindly introduce yourself for us. My name is Ihab, introducing Rana Motors and BBC Leyland Paint Company.
What do you have to tell us this afternoon, sir? First of all, my condolences to the whole Ashanti region. We are always here to support and give love. We are part of Ashanti and we always here to support. Were you able to meet the queen when she was alive, and what do you have to tell us about her? To be very honest with you, no. I didn't get the opportunity to meet her, but we were contributing in any activity that MANHYIA do. So anytime MANHYIA have an activity, BBC will always be there to support. Thank you very much. Yeah, that's it. BBC Ejumano. Yeka Ejuma omu penti ye papa Leyland Ejumano. Yeka say brebi are ready 25 years no. Omu di penti bebre ye ema ye di juma. Opani me pesa wa woda ho di na ahwefo a omu hwe ye ni hu. Yo midinde eye Kennedy Kwasi kankam. Dan kan na me eye mrahye badwani mamanfo a omo eye nhye so. Aban atwa mu ya nso so no me na me eye aban krachi panyi. Ewo eye asokore mampon eye mansini ni mo. Ana oba eye an ahenie mu so a eye otumfo ne sasa amohene kuma na nase ata a wo santase no eye ne so mpa hene eneme. Yeda say na Asante Hemaa ya wo nana kakra be na obeka kire ye na hinie ekomfie nwotwe a oso nana na mapampan mu no uhu ne say we de say nyina de ye nyina ne ye ma ye hodue nananom enue na me so ye nue bi na ye besere say so we nana eye nana kunadu yi adom nana Asante Hemaa eye na bakosem ohwe ne baba e leadership no ma oye ya eye ade bia na da so nkokra ya kasa futuo a otimi sa futuo papa ya kasa eye se nipa da boko ni bibi oye ye bia no okwa oda boko na nso so oye na se wo kasa na otie wa na se obie na no pa otimi se asemo efiri mu ba no aya asemo emu oduru ana obeka se ya program no because ya program na misra bia na nipa ni binte eye kasa na so because ya sheda ahyehye enioma ne de agu na adwene so pepepe ubo nipa we dia anu abo ne na di nipa semasi we ba no a ubo nipa ne dia anu abo etia na mitoro bo a metwe ne di ya de mpanyimfo ne ba na ye mu kasa e kire no na o ya anu aka me say azem we dia na ehu but ne nyina kire de Asante wo eye de ye sheda hyehye nipa no ansa na na ba betena ye akonwan kese no so no media sase de misi hu no be amini e bompu ni mpu be se empre be du ene akire no me hu se Asante wade ana Asante so tumi ankasa so wa Asante so ye da se papa yesire nyame pama on so due ma yenue. Thank you very much, manager. May the Almighty God bless you. Meko offer ye ne mpanimfu akasa wie so to aswada Roma egusu a ya kire ne ekoso wo manhya ne sabri masanya owura ne monyamfo bi ewura mpajo efro san efreme oforia manfo mpajo ofia ni free bebre angoma so be na na chire mati no promo yo sabri Asante asokore ene Hemaa ne mpefo abetina I have photo na masanya hu ne ekoso Obia enyimtani Asante amamre siti efe amamre ene amamre ene amani efe ntimi futu am tibe mo obia se eni kwa se bisibio e mo bibisa sia obia mia nani na omra manhia na omehwe ne ekoso ni SSC ai ojini se adisi ade bi wo But was it? Yes, yes. Which is at the Ade bi wo. Yes, nipa